Bɛmɛ nana wo ho te sɛn? Nyame adom me ho yɛ. Yɛda Nyame ase a adom yi ara na ɛkurakura yɛn. Me wura Wadaroma, me din de Abena Dufie, mewɔ Pemsoɔ Radio, Manhyia Ahemfie. Me wura, anɔpa yi deɛ metoa wo ɛnyɛ bɔne, ɛyɛ wo mma bi na ɛde wɔn asɛm abɛto yɛn anim. Ne ti atwam, wɔn susu sɛ wɔn papa fie bi a wɔsii wɔ Tafo Ɛɛ, wɔabɔ wo ara sɛ nka sɛbi aburo yi bi ma wɔn, na nnipa dodoɔ yi, dampɔn baako na wɔayi ama wɔn, nna wɔn sɛ wɔn nte aseɛ. Me wura, ɛyɛ nokorɛ anaa wɔayi dodoɔ ama wɔn na wɔn se baako pɛ na wɔayi ama wɔn yi? Ɔbaa no a ɔte hɔ no, ɔnyɛ papa, ɔbaa no. Ɔbaa mu deɛ Ɔnyɛ he? papa. Na abɛɛ du no, abɛɛ du no. Paapa bi. Abɛɛ du no. Abena no. Abɛɛ du no. Yoo. Ɛnyɛ papa. Adɛn? Ɛda yi mienu, mienu ɛna mo papa, mo papa wadi adeɛ, mo papa wadi adeɛ nti da ɛdan no koraa wama mo, wama mo, na meyɛ moyɛ mmɔbɔ nti na moanya mienu yi, mienu no, mo se still mo pɛ ebi asa aka, mo de no akɔ ɔyere pa, ɔyere pa, ama wɔn koraa tu kaa. aba ha na yadeɛ nti. Wɔn lɔya no frɛɛ me maa me kɔɔ hɔ de kɔ kyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ wɔn. Ɛdeɛ asɛm na wɔn ka? Wɔn koraa kaa sɛ me koraa mayɛ adeɛ, mayɛ adeɛ paa. Wɔte? Nti saa na ɛteɛ nti me nkontompo na wɔn to a yɛka no. Yoo me wura medaase ne nkyerɛmu na mesrɛ me bisa o ɛyɛ wo wɔfa no hwan adeɛ na ɔbɛdii? Me wɔfa no sɛ onuanom onuanom na odii wɔn ade onuanom Onuanom na hwan odii a? wɔn ade. Me wɔfa no odii onuanom ade. Wo mma yi nso kyerɛ sɛ ɛyɛ ɛɛ afuo na ɔde wɔn maame nom mma nnan a ɔwareeɛ no ɔde wɔn kɔyɛeɛ ɛna ɔbɛyɛɛ saa deɛ saa berɛ no na ɛhɔ koraa yɛ nwuram a sɛbi aburu nka yɛde kyɛ obi koraa a wɔmpɛ ɛna wɔn abɔ mmɔden siesie hɔ a ɛnɛ hɔ abɛduru kuro a wɔte hɔ yi Papa na aka sɛ Mesi ɛyɛ. wɔ mesi wɔ boa wa na bisa no sɛ wamfa manko wɔ yere pa. Mepakyɛw Wanko wɔ bisa yere no pa. ɔwɔ ha bisa no bisa no. Wamfa manko wɔ yere pa. Mepakyɛw mede wo kɔɔ hɔ sɛ hɔ manyɛ mmuaeɛ Na sɛ papa ekosi biara. deɛn? Sɛ manyɛ mmuaeɛ papa biara wokɔ ka kyerɛɛ Wode me wɔn kɔɔ sɛ. yere pa ne ne kɔ yɛɛ dɛn? Mese deɛ ɛkɔ yɛeɛ ne sɛ woka kyerɛɛ yɛ sɛ womma yɛ bi ne yɛmfa yɛ no ara. Saa na wokaeɛ. Ɛno ara no menni ayiri a wopɛ a fa me kɔ court. Fa me kɔ court menni ayideɛ de no wo papa no ɔdi adeɛ nti na Me wamma mo papa afuo no wandi bi no adeɛ me papa no ara nti na na ɔsii wamma ne mo dan me afuo papa no nipa nti korɔ me ɔdii menni asɛm n'adeɛ biara no bɔ mmɛka ne din wo papa fa me kɔ me court se nipa okay. korɔ ɔdii n'adeɛ no wo koraa wo maame nyamkyɛ me sei me ni no nyamkyɛ me ne ne tena Me me ne se ɔkura nsomaade me wo se maame menni ni no ayi biara hwan de ɛha me ɛma mo papa biom hwan adeɛ na deɛ ɔdiiɛ mede mepɛ maa mo sɛ no koraa no mepɛ deɛ sɛ mede maa ɔbɔ mo no nipa korɔ yɛbɛgye a me papa dii yɛbɛgye n'adeɛ afiri no mo nsam mekyerɛ sɛ me nti papa menni asɛm nipa biara ka korɔ ɔdii n'adeɛ no mepɛ sɛ ɔbɔ ne wo din deɛ wo kyerɛ papa me fa me kɔ court Mepɛ Adɛn sɛ nti na wobɔ wo ne papa din wanni kyerɛ ade me. anka ɔne Aha, nhyɛ no mese ankoa ma hwan mo, adeɛ? ankoa Yɛkɔ ma mo bi? nhyirafoɔ no baa hɔ, saa na woka kyerɛɛ wɔn? Woka kyerɛɛ wɔn sɛ Mese, mpapa adi adeɛ? saa na na wopene saa? Wode m'akoa nyere pa, ayɛ afei deɛ Ahwɛ sɛ woadi wo adi. ɛyɛ yie a anka yɛnsan mfa wo mma ha. Me Mese fa papa me kɔ, wanni adeɛ, me fa papa kɔ court, ɔno ara na fa ɛsii kɔ ne court. dan, ɔno ankasa na Ah, ɛsii ne dan. papa yi woyɛ nipa bɔne ni papa. Ah, Memfa wo Ɔpanyini. nkɔ court. ah. Nsɛm Aha, ha wɔse o. mpapa di adeɛ. Ho adeɛ na Ei, ɔkɔdi yɛ. Awurade Nyame, nnipa Eti nka seesei nokorɛ. abusua no nyinaa susu sɛ agyapadeɛ no ɛnyɛ mo papa dea. Sɛ saa na ɔɔka sɛ ɔdi adeɛ. Me papa anni adeɛ. Na wo papa nso te ase no, hwan mo na na ɛte fie hɔ? Meba. Ɔpanyini, me wura. Yes, Na auntie. mese mese bisa no asɛm nti na ɛwɔ sɛ nka wowie yɛ ɔma me nso me ne wo kasa kakra. Ante ɛwɔ kyerɛ sɛ asɛm a wɔka no ɛho nhia me Mewɔ sɛ mɛka wɔn adansefoɔ asi me tam bebree sɛ me papa ɔyerepafoɔ anni adeɛ. ɔyerepafoɔ wɔn tuu kaa ɛbaa ha mekaa sɛ meyɛ deɛ nti wɔn tuu kaa baa ha Enti wopɛ sɛ wɔn yɛnso lɔya yɛntu kaa mmra? wɔn lɔya wɔn lɔya nso frɛɛ me maa me kɔɔe wɔn wɔ KCC KM ɛkwan no so hɔ ɛna me kotodwe koraa na ɛyɛ nti ɛda no koraa me brɛɛ Enti no me menni asɛm bi ɛka ɛfa wɔn mo ayi ho menni asɛm bi ɛka mo papa na osi na mo si ɔna esi fie ho ɔna esi yɛ ako ama mo bi wama mo ɛbɛ watumi ama mo mo anya mmienu mo anya mmienu mo sɛ bibi baabi ɛka bi mo pa pa kɔ court mo de kɔ court a ɛba. Mɛsan afrɛ obi o. Maame kasa. Me papa di adeɛ adɛn nti na ɔbɛdi adeɛ na mo maa yɛ bie. Yi hɔ ano. Adɛn nti na mpapa obedi adeɛ, nanso momaa yɛ dan no bi? Ɔpanyini wote me nka? Yɛ no. Ɔpanyini Wama wote mo. me nka? Ae. Asɛm a obisaeɛ no wadaworoma wote? Sɛdeɛn? Ɛɛ, deɛ ɔbisa ne sɛ, sɛ paapa yɛ diadeni a, ɛyɛ dɛn na moyi dan no bi ma wɔn? Hwan? Wo se. Me koraa wo tie, tie, abusuafoɔ no rebɔ m'akyi, abusuafoɔ no rebɔ m'akyi sɛ adɛn nti na papa no di adeɛ, wa, wa, wayi, obi, wama ne mma biara bi, adɛn nti na yɛn a yɛyɛ bɛdi adeɛ no yɛma mo bi, abusua no, abusua no rebɔ m'akyi. So ate? Abusua no rebɔ m'akyi. Na paapa ei, adeɛ a ɛnyɛ ɔpapa dea deɛ, woyɛ dɛn na woyi bi ma wɔn? Mese, wote deɛ mekyerɛ no? Kyerɛ me mu Me koraa kakra. deɛ, na menim sɛ wɔn papa, akyire yi a yɛde abusua no siiaeɛ no, abusua no se wɔn gya, me sɛ na, na me me ne wɔn na ɛte hɔ. Ɛnyɛ me ne wɔn na yɛte baabi a wɔn wɔ no, nti me na menim nneɛma no. Akyire yi ansa na merekɔbisa mu abɛhunu sɛ ɛnyɛ papa no Ɛna sɛ deɛ ɔno ɔdi ɔdi adeɛ. Eti kane no Nti deɛ na na wantumi amma kane no deɛ wamma ne na mma no bi dɛm. w'adwene na w'adwene yɛ wo sɛ ɛyɛ wɔn papa deɛ nti na ɔyii bi maa wɔn no. Mese na ɔde adi ne wɔfa baako ama wɔn bi ɛna me nso so nso memaa wɔn bie. Na akyire yi no sɛdeɛ me na me ne wɔn na me ne wɔn na ɛte hɔ. Akyire yi na Abusua no frɛɛ me sɛ saa mmienu koraa agya ma wɔn no, wɔn wɔ ho asɛm ka. Na papa no, ɛnyɛ ɔno na esii dan no, ɔdi adeɛ. Efie no koraa no, ɛnyɛ papa no din na ɛda soɔ. Na ɛyɛ hwan din? Efie no, Kwame Wuo din na na ɛda so. Bisa no, Kwame Wuo, papa no, ne ba. Ɛyɛ wɔn papa no ba. Aane. Ɛnneɛ sɛ Ne din papa na no, ɛda efie. ɔsiiɛ na ɔde maa ne mma. Wamma ne ba biara bi. Na yɛ dɛn Nti na deɛ Kwame mete. Kwame ne din bɛdaa so? Kwame yi nso yɛ wɔn papa yi ba bi. Kwame wuo, Kwame wuo. Sɛ Kwame wuo no ɛna wɔn maa no kɔgyee plɔt no ɛna wɔn osiiɛ. Ɔpanyini Nti to wo wɔn bo ase wuiɛ ma na me. Kwasi da Ɔpanyini Kwasi to wo bo Dankwa no ase, bɛdi to wo bo adeɛ. ase na yɛnhwɛ adeɛ bi wɔ ha sei. Ɛyɛ wɔn papa, maame, ɛyɛ wɔn papa no a wafiri mu no, ɛyɛ ne ba Kwame wuo din na ɛwɔ nkrataa so, ɛnte saa? Ah, Ɛna. wɔn bi na ɛwɔ ayi so. Ɛna mosusu sɛ Kwame wuo no nso yɛ wɔn papa ba? Aane. Enti adɛn na abusua wɔ hɔ sɛbi ebiro Asante deɛ nka yɛdidi kɔ yɛ maame fie na nka ɔde ne ba bɛɛma din kɔ yɛ nkrataa? Me deɛ ɛno deɛ mennim ho asɛm. Ɛneɛ papa mɛpɛ sɛ meka meka si no pi sɛ ɛdan no ɛwɔ wɔn papa na ebia ɔde ne ba din na ɛyɛɛyɛ. Na sɛ ɔde ne ba din koraa yɛ anaasɛ sɛ ne ba din na ɛwɔ nkrataa so deɛ a, ɛyɛ dɛn na abusua bɛgye? Na deɛn na ɛbɛsi a abusua bɛtena hɔ ama wɔn dehyeɛ de ne ba din ayɛ nkrataa sɛ ɛno no bɛyɛ abusua no nyinaa dea? Mese papa no ne ba din na na ɛwɔ yere so krata ɛwɔ ɛwɔ plot no so ɛno ne ba din na ɔde gye plot no na me na me nte hɔ akyire yi no na abusua no ɛsrɛ me ebi firi mi sɛ ɛdaa no ɛnyɛ papa no na esi yɛ ɛnyɛ papa no na esi yɛ. Ba pei, deɛ meka no, ɛm sɛ wo nso wonya ntee m'aseɛ o. Ɛyɛ Kwame wuo din a ɛwɔ krataa no so no. Deɛ mesrɛ bisa ne sɛ, Asante, yɛka kɔ yɛ maame fie, enti deɛn na ɛbɛsi a ɛyɛ papa no ɔbɛkɔ akɔgye asase anaa w'abusua kakraka no nyinaa, wobɛma wo nua bɛme anaa wo wɔfa no de ne ba din ayɛ nkrataa? Deɛn na ɛbɛsi a ɛbɛba saa? W'ankasa papa no, Kwame wuo no, Kwame Boadu nso bɔ fie hɔ bi. Ɔresi ɔresi ɛno na ɔmaa ɔkɔtɔɔ plɔt no de ne din tɔeɛ a, ɛka adɛn nti na nka ɔnkyɛn de edin no? Sɛ Ɔpanyini, ɔmmɛsi wie a, na so obi nso agorɔ tumi bɛgye. tɔ asase? Ɛneɛ ɛdan no na ɛyɛ Kwame wuo dea, enti ɛwɔ anuanom. Ante mo aha ma de ne ma. Hmm, Awurade Nyankopɔn, ɔfa brɛm. Ɔfa brɛm, ɔfa brɛm. Papa no, ɔno ara bɔ ne nkuro akyekyere ne ho sɛ wada no adi sɛ asase no krataa no, mmaa yi, wɔn papa din na ɛda soɔ. Ɛnyɛ wɔn papa, wɔn papa ba, wɔn nua bɛrima. Wɔn nua bɛrima din na ɛda soɔ. Ɛna ɔsɛ papa no mmom na ɛma a wɔde ne ba no din. Na papa wei bɛka sɛ abusua no papa no ɔbɛdi adeɛ. Ɔbɛdi adeɛ a, ɛbɛyɛ dɛn na watumi de ne ba din akɔto Ɔse ɔno na ɔmo maa no kɔtɔɔ krataa no. Na abusuafoɔ no sɛbi aburu mo afoa sɛ mo bɛ ma mo nua bɛɛma anaa mo wɔfase anaa abusua panyini de ne ba din ayɛ krataa ɛde ama abusua kakraka yi. Papa no ɔmfa saa nkrataa no nyinaa mmra. Ɔse nkwadaa yi mfa no nkɔ Ɔso kɔɔto. Wɔmfa ɔyare. no nkɔ Ɛ, kɔɔto. asɛm no ɛbɛtwa wɔ ha yi a. Ɔbɛba. Ɛbɛtwa. Ɔbɛba. Ɛbɛtwa wɔ ha. Ɛ, nti ka kyerɛ no sɛ ɔmfa nkrataa no mmra. Ɔpanyini wotie me a fa phone no na deɛ woyɛ no deɛ ɛɛ waa wode aman a wo nan atia mu no wo san de wo nsa ate nti asɔ ɔnan asɔ ɔnan asɔ nsa fa fa ae afa na meboa wakɔ tiatia aman mu Wompɛ kwan a wobɛfa so agye wo ho san de wo nsa rekɔtete Agyeman. Wakɔte amam. Ɛna ɔnhwɛ kwan a ɔbɛfa so ayi ne nan afiri mu. Ɔsan de ne nsa akɔsi mu. Waka o. Wakɔmete ne ho. Me mma Benadu fie, meda abusua mu. Na merekɔtɔ asase anaa abusua no rekɔtɔ asase. Me ba ne wo Agyeman. Na mede wo din ayɛ krataa no. Ewie ase a na abusua no se wɔn dea. Because. Asɛm a papa yi ka no, wonim, ebi koraa kan tete no, ebia ɛyɛ papa yi wanyɛ nsamanseɛ, ɛyɛ abusua kookoo bi koraa na ɔde yɛeɛ, enti yɛsusu sɛ ebia abusua no wɔ kyɛfa nti yɛbɛma mma no bi, na ɔkɔyɛɛ dɔm yɛn nkyɛn nso ɛ? Sɛ nka ɔwɔ kyɛfa, anyɛ abunu a ɛbɛyɛ abusa. Ɛna ɛkɔɔ ha anyɛ hwee, ɛkɔɔ ha anyɛ hwee, ɛha deɛ ɛbɛyɛ biribi. Na sɛ wabɔ nkuro akyekyere ɔno ara ne ho. Ɛna meka yi sɛ, sɛ wose akɔ baabi ɛna ankɔsi hwee nti wɔn mfa nkɔ court, Ɔpemsoɔ radio a yɛwɔ Manhyia ahemfie ha no, wɔbɛte mmuaeɛ afiri yɛ hɔ. Dufie, asɛm no koraa, asɛm no ayɛ dɛdɛɛdɛ sɛdeɛ wosi kyerɛ mu no. Sɛ Maame, wɔn nua din na wɔde yɛɛ deɛ a, na ɛyɛ sɛ Ɛwɔ wɔn nua. papa no gye ayi na ɔde ne ba din yɛ dɛn ɛyɛɛyɛ. Na na ne na nyinaa sɛ ɛyɛ. Ɛɛ because abusuafie deɛ sɛdeɛ wɔn ka sɛ wɔde akwadaa no din yɛ na ɛsɛ ɛsɛ abusuafie wɔ hɔ dadaada ansa na ɔne no aba. Ɛyɛ sɛ sɛ ɔno ankasa abɔ saa nkuro wei deɛ a yɛn nyinaa asɛm foforɔ biara so ɔno ankasa asɛm no a ɔkaeɛ no maame yi asɛm koraa deɛ yɛmfa. Ɔno ara n'asɛm a waka no, ɛno na yɛbɛgyina so de aka asɛm no. Na Dufie, ɔhu sɛ wobusa ne ho asɛm no, efie no koraa ɛho abakɔsɛm no, papa no nim o. Wɔse akyire a wɔkɔeɛ no na ɔhu. Hwɛ, sɛ woka sɛ kɔɔto kɔɔto asɛm a yɛ a na yɛka ho asɛm no, Dufie, nyɛ sɛ wofiti a na wokɔ kɔɔto o. Adeɛ no a wokɔ ho kɔɔto no, adeɛ no wonim ho asɛm, yɛbusa wo a wobɛtumi ayi ano. Asɛm a yɛka asɛm wɔ asomdwoeɛ kwan so, yɛka abusuasɛm, ɔse yɛmfa me nkɔ kɔɔto. Na wofiri sɛ kɔɔto hɔ no, ɛhɔ asɛm woka no ɛmmra anaa? Yɛde wo kɔduu kɔɔto seesei a na yɛbusa wo sɛ efie no ka ɛho abakɔsɛm a, wose mennim. Ɛhɔ no ankasa ɛtumi gyina so koraa de gye agyapadeɛ no de firi wo nsam. Na yɛnka hunu sɛ, sɛ wo ne obi reka asɛm na nipa no pɛ sɛ ɔne wo ka afisɛm, ɔne wo ka asomdwoeɛ asɛm, na woyɛ sɛ yɛmfa nkɔ kɔɔto, yɛmfa nkɔ kɔɔto a, asɛm no kɔ kɔɔto na yɛbua wo fɔ a, Yɛsan gye kɔɔso tia wo. Amanfoɔ monhyɛ saa asɛm wei nso. Enti wo deɛ wofiri sɛ bia nipa no ntumi nkɔ kɔɔto nti na ɔhɛ da de wo tiri ɛdɛ akɔ fa me kɔ kɔɔt fa me kɔ kɔɔt. Anyɛ bia sɛ yɛkɔ kɔɔt ɛne sɛ yɛbɛhyia ha na yɛasiesie no ne nyinaa nyɛ asɛm baako no ara. Enti sɛ wo se ɔnnim ɛho abakɔsɛm na maame yi deɛ ɔnim ho asɛm na ɔɔka deɛ a, Dufie, ɛkyerɛ pefee sɛ deɛ maame yi ka yi yɛ nokorɛ. Because saa time koraa na maame yi ka ho asɛm no, wɔka se na hɔ yɛ wura tu, na se wɔhuu yɛ o. Dufie, ɛnyɛ sɛ bi ɛdan no ho asɛm na ɔkɔ, ɔka sɛ saa time ɔkɔ tena hɔ no, na hɔ yɛ wura tu no, ɔse na anwono mu no nyinaa yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Anwono mo, Dufie sɛ onim anwono mo. Ahaban a yɛde tɔn awakye ne Awakye no, anwono yes, mo no. deɛ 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 ɛwɔ kokoɔ so na yɛfrɛ no anwono mo, deɛ ɛwɔ nsuo mu no ɛna yɛfrɛ no suhaban. So ho? Enti sɛ maame yi atumi akɔ akyerɛ sɛ na ɛhɔ anwono mo a ɛwɔ hɔ nya watumi akyerɛkyerɛ nnua a ɛwɔ so a, wo deɛ dan na wobaeɛ a na si wobɛdi adeɛ nti wonnim ho abakɔsɛm. Na ɛnyɛ wɔn dea, abusua fie deɛ yɛmfa nkyɛ obi. Enti sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔbɛdi adeɛ a, ɛnni wɔ sɛ yɛma wɔn dan no bi because wɔn bɛwu akɔ ma obi nso asan aba abɛtena abusua fie hɔ. Adɛn nti na ɛwɔ sɛ yɛma wɔn bi? Enti yɛma wɔn baako koraa a, ɛkyerɛ sɛ wɔn papa deɛ nti, kyerɛ sɛ saa deɛ du fie, medwene ho a mente aseɛ. Hwɛ, saa adeɛ no a yɛreka ho asɛm no, ɛna medi adeɛ, medi adeɛ, medi adeɛ no. Mɛsrɛ sɛ obiara wɔ papa o. Obiara wɔ papa. Obiara wɔ papa. Eti saa ne yɛka deɛ obiara nkɔ papa fie. Obiara nkɔ papa fie. Me adeɛ ba adeɛ ba. Maame bi a ɔne ne ba anya asɛm na ɔse ne ba no ntu wabrɛ no. Ɔse mete me papa fie wo nso kɔ papa fie. Nso kɔ papa fie. Ae sɛ me maame no na wabrɛ me a me deɛ mewɔ papa fie. Mewɔ papa fie nso kɔ papa fie. Yɛyɛ ne saa ka bɛboa paa. Maame wɔda Roma edin no a papa no bɔɔyɛ no mo deɛ no no. Kwame wua no. Ae. Me papa mma nyinaa wɔn na ɛyɛ panin. Ba panyini. Wɔn asi ne Awie ka. Wɔne wasi ne deɛ fa, ɛna me papa. Ɔfa kee Richard fast food wɔse saa din no a eh, papa no bɔɔyɛ no ɛyɛ hwan a? Ɛyɛ Kwame wuo no, me papa mma nyinaa wɔn na ɛyɛ panin. Ɔfa Wɔne kee wasi wasom ne a. deɛ fa, ɛna me papa nso asi ne deɛ fa na ɛkaa kwae da ntɛm ɔsɛ yie. Enti mo nua no fie no wɔ hɔ? Ae wɔ hɔ, Wɔne wɔ he? ɔbaa na ɔbaeɛ wɔteɛ. Enti wɔwɔ he? Mo nua no wɔ he? Wawu. Monka fra. Ɔmaa ne yere bi. Owu ama Ɔmaa ma. ne mma bi. Me papa na ama ne yere biara bi. Wamma ne ba, ɛnneɛ mɛka nokorɛ. Nokorɛ memfa nsie. Wanyɛ will amma obiara. Nti sɛ mo Yɛkɔ, dea. nhyirafoɔ kɔeɛ koraa, wokaa wei nyinaa o, yɛ a woanka sɛ nyɛ me papa dea. Wokaa no plain sɛ me papa deɛ, nokorɛ wɔn na ɛsii ne dan. Ɛnnɛ deɛ hwɛ deɛ me papa yi san ka kyerɛ yɛn. Ne yere. Maame ni ɛni nkɔmɔ. Ɔsɛ dufie yɛ ka yɛ ka na Ɛgya ɔn. wadwo papa Si yi yɛ ka sɛ bɛgyina pa aka sɛ nya papa na esi fie yi. Papa mi nyi ni sɛ ɔkɔ asɔre. Hɛ! Na wo Mi wo hu kɔ bio. asɔre. Wo wo kɔ asɔre. Me pa kyɛw me kɔ asɔre. Asɔre bɛyɛ na Me gye. yɛ SDA ni. Ɔfa ke wahyia wo nua o. Ɔkɔ Eh, baasa. kyia kyia ɔfa ke. Dabi dabi. Wei nyɛ ɔfa ke. Ɔfa ke me kyia wo o. Me ma ɔyɔnko dɔ. Ah, baako biako yɛ. Ɔho. Mm. Wobɛto nnwom baako ana SDA foɔ nnwom. Me pa kyɛw metumi ato. To baako Me kyerɛ ne me. na ɛnyɛ dɛ. Ɛnyɛ hwee ɔfa ke bɛsɔ so wɔ baabi ɔwɔ biara ma wo. Ɛyɛ sɛ metwere Yesu. Ɛyɛ sɛ metwere Yesu, na megye n'asɛm no di, na mehwɛ ne bɔhyɛ no kwan, na mehu nea Nyame si. Yesu, Yesu, metwere no. Yɔnko dɔ bɛto bi, bɛto bi. Yɔnko dɔ bɛto bi, bɛtena ha. Maame to bo, yɛnya SDA baako, bra, bra, bɛtena ha. Yɔnko dɔ, bra, bra. Ɛsɛ ɛnwom no yɛ bɛbɛ ɔfa ke yɔnko dɔ nso wɔ ha. Ɔno deɛ mea me nwiam ne ne wɔ ɔpem so ha. Yɔnko dɔ yɛnkɔ one, two. Deɛ he na wode bɛba? Maame de baako aba nti wo nso fa baako bra. Okay, ma ɔno ne nfa ne deɛ mmra. Ne ma Wo wɔde baako aba nti wo nso fa baako bra. Wohwɛ a wako akye nti wo fa deɛ bra ne yɛnkɔ yɛn anim. Okay, tete bo, tete bo a meda o. Ah, yɛnkɔ ɛ, wɔso onim to paa. One, two, ɔfa kee yɛkɔ ne yɛbɛdi jollof. Tete bo a meda o, maame meyi nta wo mu, mansu no ne mogya. Efiri w'akrom sene no, ɛnsa me bɔne nyinaa, na gye me fi ne tumi. Aka baako, yɔnko dɔ, wo nso fa adeɛ bra. Fa baako bra, ah, fa baako bra, ɛnnɛ yɛyɛ asɔre. Yɛnkɔ ne saa, aka baako. O, fa baako bra. Fa baako bra ne yɛnkɔ. Mebɔ me twene no. Okay. Yɛnkɔ ɛ. Yɔnko bɛ na ɔte sɛ Yesu, ɔsoa yɛn bɔne ne ya. Ɛyɛ sɛ yɛde ade nyinaa kɔ Onyame wɔ mpaebɔ. Ao yɛta sɛ asomdwe kwan a yɛdi a ɛhia. Yɔnko dɔ mɛdwane.